For your mamma trans a bapra so. Teacher coffee media so and an essential I name AD and Comway. Na and then some people on ma ye ba near babusia. Catcher say what primary so a mamre about cosum peninsum in the antithesis ba ye de eba sum war. Na yet trust say dear. Said in penny for Canada say Pataco no drain in crowd or bramujamu. Into ne me mamuna at their touchy no admiso. Ade ento yie enne Akwasidae na Akwasidae no so na ponna hodo a ewo akamfo asra na ne so tie na yebeka Akwasidae ho asem na ebusa se kasa Akwasidae kura di a afi na ponna hodo a ewo asra na ne so no sai kura ne ho nsem esitie emu kyeremu se ne tie na mfaso be na wosa na ponna ahodo no ho eno ana yebekyrem edi ama wo tie behwe Akwasidae so mfaso ewi na ponna bi se kruda paku afi yewo ebnada kwabna enchebna fiada fofie we nyina ye na pona ahodo a eni ewo asra na ne so a ene na mafodu be bia yennim ntino ya na ama ye ntiase etienne ye ba besua de ye besua mpaninsem na yesua tetesem amammere ene amane de yemfremu ana ye ba na ye de ababesom ewo hanom de bia wo bia no teacher coffee media ana wo hia me medin de kwame ejeni boaten obetimi afrem nana fokoto enene me no di ahiamu wa hanom a ye ba na ya ba besom na abusia kai se obedi achi ene se obe subscribe no mi adoma no so no di achi se de be ya dan na ye ba ya e be bo nka ye na onso nsa atumi akan bi kama na bibia nso akoyie na ena hwese mesia fra me ntoma no a ayese akoduru Akwasidae na okọ ahemfi a ehenkwa no saa ai ye de boy musa enye se chinya na suen ana se ikura ye se twene so na suen se akofna de didi na nanimu a ana konwa na yasoa na ye yesne no na ye som empanimfo enti enese mesia fra ntoma no ai okọ ahemfi a saa na ye henkwa no ye de esom ewo ahemfie ebi nso onuma yetimi bo akonfontoma no de bo ikon mu no mo friend collar mo friend collar na so ya de ne de e friend akonfontoma etobu ho no na so ntimi enye no sei e ma no enka ho no na omfa nye na dwuma na waye akonfontoma na afi aboa amabia so timi akoso ntia na de ma nkon akonfontoma na emum me ko no sei ya me de abomemu abomu no se de be ya onzo be hu de ekro ejina busia yankwai na yankosua de na bia nso entimi enkoso pa kai se teacher coffee media so ne YouTube and Facebook no na teacher coffee media hyɛden sɛ obedi achi na amammere amani abakɔsɛm ne mpanisɛm de yɛkɔso Ghana ha nyinaa no yɛbɛbɔ achi na nso watimi esua bie ebi gum dada obetimi akɔkɔ hwehwɛ bi de yɛ abakɔsɛm de yɛ mpanisɛm kasa bi nkyerɛ mu ne nyinaa yɛbɔ bɛda de egu yɛ pramai so nti sɛ ɔpa amammere pa de a ɛyɛ ha ana wonsa ebetumi aka no na sɛ me kan no eduru Akwasidae a yɛwɔ nkyia yɛ kyia sɛ eduru Akwasidae a yɛwɔ nkyia yɛ kyia ne sɛ de me trans na me ka no bɛkyia me ma ade tɔkyi o na so agye so ade nto yie me ma ade tɔkyi o na so agye so ade nto yie intoduru Akwasidae a enkyia yɛ kyia no obi kyia wo se me ma ade tɔkyi o na wo a kyia wo no wo so agye so ade nto yie Akwasidae enchia no eno Akwasidae enchia no eno no na odne so to nkyɛn a ye wona pon na ahodo bebre e wa kanfo asra na ne so ye wona pon na ahodo bebre wa kanfo asra na ne so ene be bo so baako na de tie ne ye ka Akwasidae a ye osere yesi ebu ena no kan tete kra de na bosumi bi ya wo mu enefo no aduanan enu mo se yo adaduanan eno se bibi koso se mpo bi free mu na mo se ye bedi na adaduanan na se o bedi de bosumi ba ko a o free mu fe kane no ya sra na ne so de fa me calendar no na ena ewo mu no adaduanan ko se bonu ntintin ba za kire ni ade no ana ye de ka ho a ene e be ka se ya adjust ye ho tu we no se be ye wiase de nyina no e be kɔ baako enti eno no na ba na po na ahodo ne so a ye wo kru e wo so ebi ye wo kwa e wo so ye wo bibi ti se
fo enso ewo so odo to nchen am ye wo che enso ewo so na saa we nyina ni nam de hye saa enapo na ahodo ewo asra na ne so na ye ka kru a egina homa pepepe anase kronkron kru egina homa pepepe ye anase kronkron da kru egina homa pepepe ye anase kronkron eda enti sa oba ya asra na ne so a ye kru kwasie ene eye kru kwasie anase Akwasidae kru kwasie anase Akwasidae ane ewo kru da pakuo kru ene bi kan kru da pakuo obi kura kan kuku da pakuo da bi eye kru da pakuo na ese awukudae Akwasidae no eye kwasiada awukudae no eye wukuada na kru no egina edi mapapepe ye enti ebedura Akwasidae bia ye nanam se ye ra kronkron demu ye beka ho asem ye ra kronkron demu na mechro emfaso a na wa Akwasidae so ya ne ya to agu a enti ebe moman no ahaye odine to nchen a ebi ti se kru da peko ndie eye ukuada ana Akwasidae no so eye kwasiada enti ukuada de no eye awukudae ana kru da peko ana kwasiada de no eye Akwasidae anase kru kwasie se oba adwada a ye odwada fodwo ni nya so kwan fa so sese no ebrepam ye ba che o se sese Akwasidae no ene saa na pon na ye bobosue ye odwada fodwo enso ewo ho no ye odwada fodwo enso ewo ho wodi no twinchen a ye wo eye fiada fofie enso ewo ho ye wo fiada fofie enso ewo ho no enti ano nso eye fiada fofie enso ewo ho ye wo fiada fofie enso wodi fiada fofie no to nchen a ye wo benada kwabena ye wo benada kwabena nso ye de ewo ho enti cha no so se kwasiada aya Akwasidae ana dwada eye fodwo afa ye wo benada da pa anase benada da kwabena benada ye wo da pa anase benada kwabena enukura aka no nchebena eno nso ewo ho no odino to nchen a ya ba fiada fofie enso ewo ho no anye o memene da pa enso anase nchemene memene da pa anase nchemene enso ewo ho no a eno nso yebetimi aka ho asem na saa afofida hodo we nyina no ye nananum ehhehye ewo botaye nti a wonu ehhehye ye nananum ehhehye ewo botaye nti a onu ehhehye na ebi ane yeba beka ho asem ede akyerem no ebi ne yeba beka ho asem na yede akyerem ewo enne pramei so siane say teacher of media mo so for kwa megin boaten na akokot ma translate message no ache ama foforo ye bi follow yen so follow ya Facebook na YouTube na no yesua de ewo ho no na ye ka mamintase we ye ka fiada fofie no a empempi ye ka se ne eye fofie a ya na ne ma fosusu se eye abosomsem ebusua de bia me translate me kasa asem we se fofie no enya abosomsem ye ka se fo de gina ho ma adoye ome anase ohome adoye ome anase ohome enti na bibisi ase nyame adi ohu afofie na yese nyame aye wadoye akwanhia sie pa wanwi die nyame adi ohu afofie na yese nyame waye wadoye enti sada no ye nanam che se edu ho no mu a ko nya bi nchen ene ni nkomo busane haw o me obi ade boa no ana wado bi apasa oye e fiada fofie na akwakoye o wi a onyima wodo ye nyina anam si edu sa fofi da nim no jiwa home etino se edru bibia wa ban hihye mbia se edru bia ese na me nkwadwuma ne ade ese ene ye fo afofida ene afofida sa da ne ye home da sa da no eye da ye nanam de ji o ma home no mu ya adoye enti e ka se nyame ade obi ho afofie a na e kire se ampa onyame aye oya akro no adoye ye ka Akwasidae so ne ya Akwasidae enti ma translate ka Akwasidae ho faso a eno so aye kronkron da ana papa ye da ye nanam de sa fa hye ti wo no se de be ya odi pasetena
ne yie die na ho ne die betumi atumpon enti ewremu Akwasidae bia na ayenhye ewo ya mamra ne amane kwa so se umfikirefo a obedo sabio se ho ba bia fu se omotoam anampo trinwi wabodwe se ba bia obeyi ni kama ansa na ode ewra sa kronkron de ni mo enti sabia umfikire o gota yi emu ayefin obeyi mu adwaye emfi achi ni ade obetwetwe wonyina na hwa yefe ansa na wawura Akwasidae ni mu eduru honom so a ye nananom tenase na omo de dwendwen oman no ho omo de dwendwen onyankrompon ne kase ne tumi ekura no enti duru Akwasidae bia de nanam yense omo tenase ehwe oman no ede ne ebeye oman no betumpon ede ne ebeye ama oman no akoso na watenase na wadwendwen ho na ansa na ade be chi Akwasidae memenda no ye fa no enkyamene ana memenda da pa eno ye nananom tenase na omo tenase a de omo yense wo hawo nketinketi bia ewo krom ho ana oman no mu siesie ebia wo yo man hene wo ne nkito me ne bi ku asase bi ho ana yo kukuro okuro man me ne bi ku asase bi ho asamba ebia ajapade bia ye ya akosisei ebia mpuntunwuma bia ye ho asam te sei wo hene hia so yo man hene a ne manfo ana ne di kurofo nyina eba bebo amane na me bi kuro ma bete so no de nse na ekoso wasase we se na ye mpuntunwuma ekoso se na aduro enti aba man hene bia ba transfer sa me dada pa no ma bona manie nyina no oni no so akunu se eni esese na tie de a enyem mientu anamo we mientu anamo no ma to adwen aboa am oman ni kikire eni mpuntu akoso enti Akwasidae eye da bia akanfo eni ho agrokra Akwasidae eye da bia akanfo eni ho agrokra firi se so man betumpon se be yi a sa fashion eka ho bi pa so man betumpon ne be yi a sa fashion no a eye Akwasidae ne ka ho bi tinyema bi edi Akwasidae na mechechire wo no madiki aka akire wo se ansa kra ne be wura mem ne dada pa ne akokwasi ada Akwasidae eye kru kwasie no eyenhye se obi abedu ne mfikire aprapra ne mfikire asiesie no hunyina bosumi bia ne timi Akwasidae be se meyenu so etzenka ya saade we ya ke nya kra no bosumi bia benya na pon na meyenu a obia nkanfa se kumase obi abesiesie ne mfikire obeprapra ne mfikire no atwetwe ne dwa ye ba bia kama se ye saade we ne ke so mu se sa mamre we ya kenye ne se nei yes sanitation day busumi bi enfa da krom prapra se de be ya o man obetie we na me ka kire o se amamre no eni pa bi wom ni fa ba bia o se ke so mu ne de enei abefo kwen fa so ye nyima no eka ho na bua ma ye enim technology na bua ma ye enim so na enye ne sa ni na ye beka ya tag no ye de enye susu se e ya bosonsam sa na edi oman no nya ena edi oman no nya na me de ye na enye ma afiri se ene ne ma for de American dudu na andim empanifo bi nim kra ho mo nti ase enu ti no se wo ti anu afa de tra sa se o e ya bosonsam enti se bedru kosia da bia wo hin bia no hwese ne krom ye siesiem se gotema ye fi baby ye fi enwura bi wo baby ya do ho nyina afi me ne da na e da pa nchemene no obetena se na ne manfo nyina ma me mo adwira ne bari mo se hwede abaso adwira ne bari mo se hwede otosumi na won kwaso makona na himfi Akwasidae be hudo bebre na betena se na ne manfo na di krofo nyina ensem ekoso okroni mu nyina won aba be ka kire no won be ka kire no so huna na mo obetuo afa nyema nkitinkiti bi akwensiesi adwuma nipa ntam ekobi ne ekobi ntam afa dia ntoaso adwuma mpuntuo no matena se ahwe afa dura Akwasidae no nkasa otena se emu obegunsa no ya paye ado nyankrompo se wo ma Akwasidae na beto owia no asre onyankrompo paye na omudi ama oman no se de be oman mpuntuo na nchechire betimi akoso edi Akwasidae na pona ewa asra na ne so a ehia ye pa enam abunu mumye nsua Akwasidae ho mfaso we ho kakra ma panga de akire wo no na esua ho mfaso ne esom yiye na ye manchima so ba beto ne de ne abafo technology eka ho a oman no ebetumpon amabia so etimi egana so mumye nsua mamramu yi ne no eni ye ede ebia se betena ahwe obi hu mi se ya na abrantie se de be kwan be no so fra ntumi kwa we se bi we kurase ni pa na atra de we ha nkokrase mu enye nkokrase e ya mamra no sa netie amamra no sa netie se be se fra ntumi mi de simi mu
Senka mo ahemfie na mesoma kasa na mesom. Obi nso bɛfra akyɛmfoɔ, ebi bɛfra akodua bebree. Ne nyinaa yɛ amammerɛ. Mumi nsom na bibia nso nkɔ so yie. Ti sɛ wɔne gye amammerɛ no ho a di akyi subscribe na di akyi na bibia nkɔ so. Na wakyɛn so ama foforɔ nso anya bi na wɔn ahwɛ. Nyame hyira pa sɛ nnɛ ogye pin na ahwɛ me. Musomfo kwa megye ne boaten na na akɔkɔ to na metena sɛ de Akwasidae ho mfaso kakra bi wɔ da mɛba no yɛ de Akwasidae no siesi ɛkan no ana siesi bu ɛna no ɛwɔ Akwasidae kwan so no akanfo asra na no yɛbɛba na yɛsan de abɛsom bio. Nyame hyira pa teacher coffee media so ne Facebook ne YouTube nyina teacher coffee media odi akyi a yɛsɛ kɔtwa mansa obefa na nkum kwa obetase ne kwa ɛne sɛ obesua mamre abakɔsɛm empaninsɛm ne atesɛm ana amane no ɛbɛto aso de ama na aboa ama bia nso atumi akɔso kama mosom kwa megye ne boaten na akɔkɔto na beso me producer Kofi Ghana ebo mi chidom nyame hyira pa so hwɛ kyɛ na afoforo enye bi hwɛ sabre die tete wakra ta atwere o se misi ha akyia mu nyinaa